nyina na obi so enye enhira oba so a na wa share ama obi so enye bia ye den ahwe ena nwumre dwumadi a wo san hwe ya ahaban mu tumi ampa ahaban mu tumi pa na mamenka asem bi nkyerɛw se enne wo hwɛ me enwumre ana wo bɛhwɛ me ne me papa enwumre na se ade bi akyekere wo bibi afiri wo nsa me pɛ se me ka kyerɛw se he God is about to restore unto you. Or say, I will restore unto you the days that the locusts, the cankerworms, and the caterpillars have eaten away. A dear be a fruit and say, be a one more and nana tree. Would damp him, so what to her? I will share a woman so a bemo boo. May come be a child, on young coupon air baba restore. Dear woo commono, Job fair mucho, then young coupon air restore no, or man and more shall who cry what a young coupon bay yasan ye bium, why ye be da, and young wood yen in the kind, why ye be da. Obesan aye biom ena anadwi adesua na ye wom ena kwa de besua a chenda na se na da ye no wo ba na sa wo share e wo page so wo share mo binya bi pemesraw na wo betro ahaban anase herbs na wo share pe na wo betro ahaban na share no obi so enya bi nhwe ka kire obi se he Kwenkamsi ene ne papa warrior prophet Gideon Oforia Siedu ababiom na ne ahaban won kyerɛkyerɛ no ekoso ye betwa ye husima na ye ba me a me de dwumade hu kyia me woni me dada me dia ne kwenkamsi erabna papa bi erabna nyako abo anoma abranoma me di ne me honam se papa enko ba bia ye twa ye ho aba mesraw ye twa ye ho na wo share link no e ma amanfo no bi so aye nhira nyame nhira obebre. Warrior Prophet TV. Hona ye kasunsum nsam. Ye ka de ye hinta a wonfa wani huye. De efia baifo de asie wo. De ye de hinta wo no. Nyame da na di e de chew. Me pacho Warrior Prophet TV. Sa wo pa hwa ene na eye YouTube. Mesrew. Kohwe na de nyame nam so de beye wa brabo no. Hu bedwiri wo. Nyame nya okese na onte na ni mo mfa nchew. Oba pa Christine. Mananginido, senya me beye mi seya. Mananginido, senya me betumia ye. Other 4 minutes as some young back opinion may come for the Warrior Prophet TV at the amount. Our YouTube channel person. And when you see us soon some, and those who go soon, and sound super soon the Warrior Prophet TV, and when you dimmewu, and when you dimaya, but what the answer be share a bring now. No, it's me up soon to quite ye bye. Song from the day they call come and make catch us away. Royal Prophet TV and what things and 2 years and tire. And best in some day, one can I love you, kiss you, we toast. Thank you for the post. Yo, Abusia, me didn't war prophet Gideon for you as see it too. Ado, Shemi, Warrior Prophet TV, YouTube, na subscribe. Na ho na be hu sunsun sema na frɛ naku ene akwankyere broskotos ene abayifu a wo mu dwane aya ahwɛ me the Warrior Prophet amete ponko fita aso edure wiase ya maame aya ahwɛ me wache frɛ wunua no nua mfrɛ bi se the Warrior Prophet wa pie e watai fa bokina ye ma wakwa biom eba Warrior Prophet TV live on Facebook and YouTube. Me mo akwa bebre obi bia wo hwɛ ye bia nyame hwɛ bebre enne ebiom mi oluman makokora esina konyom me boni dia na me a mani agye cause na nyoma eden afa ma me papa ena na dwe me Simon akwa aba eje so ewo bofo pani metatron din holy papa na so wo hran pa dane da nyina bofo eye wuye
Amen. Wo shren pa papa esan mo akwa babio. Je so ne watiefo nyina ene Warrior Prophet TV atiefo nyina. De me kyerɛ nsankare mu ne sɛ ɔmo bibia no tutu bibia na mo ensiye. Amen. Owurade enka obia ho nyame wo yekokoro mo tia yensan ho mmɔpɔ de biara da. Si ye bekyerɛ ha na yamfa ne din anhyase because wɔne na hyase na wiye nyankopɔn. Wondi yanimu kan aso bia etie yen ni ani bia ehwɛ yen no. Odomankoma nkasa emo ye ho ban to bibia be sore wo ye so no odomankoma sore wo ne so omo mu tie so ye gya omo hye urade nsa odomankoma metatron omo obibia no tutu bibia na mo nsie de ye obi akoma so ade no omfa ndomo na e woni di mu nti amen. Amen. O so ana wa tro amen na mpaibo no aye wo so adwuma papa ene de enkomo a wo ho no sa eye enkomo a bebre na etisi na our daily life menim sansa ne ba betena ha ne me ne wonni hwe ho nkomo menim sanim die ene nyansa nyakopon ene abofo mpempem no de ama woni nti no me kofa question kra fi Pluto ba obe answer me pepepe nti ya na ha mesa Paul ka sem bi o se San Kristo ka me ho nti no bitini ade nyina se nyame sunsum ne nyame bambo kan ho a ade bia wode wonsa besom ade na wukura mpo na ade ne nyankwa because Kristo okan ho eni am papa Kristo di okan ho pa papa na pese etwetwe komo bi efa minim sa nimpadua sa nimpa wo nimpadua sei no enwuma bi wo ho a wo ya aduane bi wo wudi na wo skin kra se ayefe yes wo aduro bi supplement yeso nom na ho na modua nya fe ebo wa to da aduane wo kodi pe na bode na nsan sa asai prekese abigu ho sa na papa ye kra na ye sunsum bibi wo ho ye ya no so etumi eye fan ana se ye basa ho ana ne de entisa ye kra na ye sunsum aniema bi wo ho no ma wo kra ampa a wo ya e de ho ha obere ye wo niema bebre wo ho no ma wo ya e de ahokyere ohaw apenisie eni kukuruhwi ase obi wo abra wo bra nyo bi na eye wo wankasa na wo ye wo ho because ade a wo kra ne mpe wo de aka ade ni ho kwansa wo ye no wo ye nti be ye den ena niema timi aye den akoso ama papa sana ye timi kasa obi say I'm allergic to corn I'm allergic to we no sa na ye kra no so allergy sa yes o kra no allergy sa so yes ye bibi wo no so mpe ni padua na e wo ho no mo no Bible so amaye niema nyina ho kwanye ni nyina ne sefata ye ade bi wo wa ensem fata wo nti ni ho kwan se wo ye e de ohaw ene amane ba be ye den ba be to so papa su obia ne di anase ye nyina bi wo ye niema bi wo ho no mo ani ho kwan se wo ye wa ye okrati asefo ya wo asase su de eni ho kwan se wo ye ai se nsuo da ho no akọ bintu asim e de ohaw bebrew papa no ye se ne de eni ho kwan se wo ye sa de no eni mo bebre wo ho no ma eni ho kwan se wo ye de ohaw amane musuo ni baba wakwan nti say ye nante koba ya ye movie up and down ye de be ma ye skin na ye fem na ontochema ene ye hu na wo no ma ni skin na ye fe ni sunsum so ni skin na ese ne ho na ma ye wura so de nchem ho na papa santa bi wo kra ni tiri wa ye kama ba bi wo hu na yes wo ba ni na se kunu onya bi sunsum ya hye max so yes and obi wo no ma no da bia meka spiritual bath no obi wa sunsum no oho bon ba ni kan so no ho ye hwa sunsum no oho bon ani kan so no so ho ye hwa na papa sunsum nioma se sunsum bibi tochema timi affect yes ade bi e besi e wo sunsum no ade bi e besi ni kan so di kan se wo sunsum ansa enu ndi ni job se be ka me honam ansa na ko ka mi sunsum enche ye woni ema bebre wo hono ma enipa ni ho kwan se ye wo ya e de ohaw e de amane obi wo hono ma wo hu ne ho ano obibisa se adenti na mi hu me ho ano adenti na niema nkoyi enche ne me ma ye sunsum nipa no se wo ba manima meji udin mejo ma mi din mejo papa din ni ma ji kura mu firi so ni ma ji wankasa udin wo no papa bonton na wo no ma me ababusunya ti mi di kan bowura papa nton mu ni ma di kan ma de toso mienu no ma di kan ma bowura ma me abusunya
ɛdeɛ ne wo fie wa ɛteete ho ebia na konwa bi si hɔ ebia ne bosom bi si hɔ ebia na ɔhaw bi si hɔ me wia ma bɔ wura wankasa wasetenam mahwɛ ma be catch us eh ɛne adeɛ sei ni sei na ɛyɛ den ɛhaw ɛnu nti na ɛma ne ɛma nyɛ den ɛnko yie ma yɛn nti nipa bebree wɔ hɔ no mo a yɛayɛ bɔne woyɛ nipa na woyɛ bɔne na wobɛnya me fie a ɛsɛ sɛ woka wo bɔne a wayɛ no na ɔsɔfoɔ no gyina ɛne wapata ma wo ɛna ama nneɛma yɛ yie obi wɔ ɔbɛkɔ asɔre ne bɔne a wayɛ no wɔnkɔka na ɔkɔyɛ da na ɔte afɔre dɛm ɔsa na nso ne ebia bɔɔhye wayɛ bɛyɛ 25 papa bɔne so tumi ma wo kra yes okay because yɛwɔ adansini murunkum adansini mununkum wɔne ne osedo na da bia wohunu no osedo na da bia woyɛ da wohunu no yes wata me no kata osedo yi dadan ho adeɛ bia woyɛ no ohunu bato ntimi mfa ne nkasa da wɔno ne daache no wonyame bebisa yatembu afiri ne hɔ because ɔno no adansini murunkum adeɛ bia wokɔyɛ bia wɔne ne ɛkɔyɛ eyampa me shadow wo kono ma petition no na ekonom wo kɔtwe mpena ne na ekɔtwe mpena ade ukɔbɔkro na no na ekɔyɛ ukɔbɔkro no nti wadansi ni murunkum no wo so no na mebisa na wasɛm eni ba bebre nim sɛ da akyembu oni bɛba no ye bebisa ɔno ankasa sɛ no akɔtwa ntoro wadansi ni murunkum no oni bebisa na sɛm ɔno so de bia ɔne ne na ɔne ne na mo a bato ni nkomoda ye ni nkomoda yes so ntimi convince no fa won kasa da odi wachi omonetaw wo shadow no ade bia wo ye biara no odi wachi ohunu nti da ache no ya dance ni murunkum nti da ya na o ya de a enhwe nkyɛnkyɛn hwe wa dance ni murunkum na wo gina wo nkyɛn because no ono na e record da ache no ono no keep record ama yes ono na e bebisa ndasɛm wo body ni ye misa wasɛm so no ye fe na dance ni murunkum wadanse ni mununkum one ne yesunsumu a eya ne da bia wodi yachi papa we di abeto mu sane de nka wobɔ sesi a no wabɔbɔ ne so wobɔ nwoma ba ko mienu miensan na menim sɛ bebre ho wobɔ ne nyina akwa bɛyɛ me de na nka nimpa na ne ho so sɛ sei na meyɛ no eni ntina ma me bɔ mpa yɛ kora entumi mfuru ndu awurade anim no na me ka no wa hu sɛ emema ne de ema mema na o ma brabo ensio mu yeye ema no mu bu o mu kwasea no bema obu oba akwasea bema wo bu o ma akwasea oni o ma ne kwada wontu o mu ka wonye o mo ho ade sa papa na compose so oni oba ekoda o so ye no ho ade so ye no ho ade won ware nka de ne ekoda ya semu so wo be didi a so wo to aduane so de wan to a unni so ye enye buy one get one free promotion say wo ye den wo to enti no even twiro ni mu krompo no wa twiro se wo ne oba o dada wo ba no ne koda ye ne ho ade ma ne papa ni papa se wo mpene se wo be ye ne ho ade a ma wo ba ni sika ne na komanto ne me se obo ni dua be nyam emema bebiri o ma brabo aya kwasampa brabo nyina agina ma wo ofom fa wo etete wo mu di wo mani yo ma yaka de na oba na bo mu dua na ma brabo nyeden ensi wo mu yie papa sa dua na tumi ye adwuma etumi ye adwuma because oba wo ho no mo no suru oba papa oba ade oba betimi aye wo no aya da bia meka ema mo akokoduro sine menima oba aya da bia ka se ema wa akokoduro esene emema hwe ema wa akokoduro sine menima emema de se yakoma anye we sabo de hwe ade a oba betimi aye no wo be ma wontimi nye den enye da hwe wo betimi akoye abɔhye no afofa na no abetena sidi ubia ya den enti no first emema wo mo ne mate no mo bu o mo kwasea na oye be ma wo ne oba akoda ne wa gya ne honom wo ne oba wo koda da obi no akobireki no wa gya ne honom e ma wa bra abɔ den ensi uye na mema no mo tafre ma ase no eno no wo ya e ma wa bra abɔ den ensi uye da sese mienu obema obu ema kwase wasesa ma boso ono de kwata ono na de opem ono de otumi fine boy ono otumi de me de krom ha man nyina ya media papa se sa bema no me producer se na wayi nani de oka ho se na sa mema no
papa se wa brabo ensiw ye oba no kura bi na no ka bibi tie wa ebenyaw saa no da sabe wale na so be pesika bi ama na akoma den atoni ye won say o ka nchiro na ye wo bone ho afode okay ye bo enti no say wo ye saa de na o kan Leviticus 1 na o describe bone ho afore ye den e wo ho Exodus o describe bone ho afore ye den e wo ho enti no wo ye bone a na wo banyame mu because wa ka mogegu untimi mfa onipa moja mere nyame so di odwan ana na ntwi moja de ye den e de be pata wo bone ye bone no nyame di ni moja be ye den Jesus di ni moja be ye den e be pata ye bone enti wo si moja enwu a bone fafiri nya den wo tro na kenkan man no muntie wo si moja enwu a bone fafiri nya den eni ho enti wo bone na wa ye no etwa se ye bibi ye den ema ansa na niam atimi aye den papa se be ma so ba o I was say wudi bone a yes I say ye patama okwatani kurampo no obeba afori fie se ye dwera na ansa na aba afori fie okwatani yes papa nti sa na se erade fam bone chemi o erade fam bone chemi no enko ba bia there be because wa kamoja to agu edi moja ni because mema bi ko obesan ko ni woyinyin san be se de wo ho owie ya na wasan a kire wo se wonyo ba ya wale papa wo ho eno ne ma me no moda ne akwasampafo ko so tumi ko fo obi baba enya ne basabasa oba bi wo ho no ma wo fa no na wo ye ne basabasa wo ho nto wo wo to efe na wo to wonya bi da wo wiase Odifo ye hwa asem bi wo Leviticus 4 etifi asem wo se bone ho afode o se na Awurade kasa kire Moses se kasa twa Israel fa na se o mo se so obi ye bone afom wone ma Awurade ahye se ma wonye no bibi no se wokoya senso osofo a wasra no osofo mpa yasra ne wo chese nye yen asolema no ko a bi osofo ka ho osofo a yasra no ne nkwala akode da bush to bush ya o ka ho bi so ti yase ye enti no osofo krompa yasra no se wo ye bone a etwa se ye sre ma wo senso osofo a wasra no eye bone amo man ni diso a ene ne bone oyeye ni ntino ma ni mfa na ntwie ba a wanyini a wodi mu mra emaye bone ho afode na wonfa na ntwie no mra hya ento madan na no Awurade anim na wonfa ne nsa ento na ntwini no atifi yes na wonkum na ntwie no Awurade anim na osofo a wasra no emfa na ntwie no mogya ni bi enko hya ento madan ni mu enti wosi mogya emu abone fafiri nya dan enni ho yes to boni bebrebe na waye na dian na wo de pata mawurade amawurade agyew dian on sapan eno de pata mawurade agyew papa bi mo bone de odwan no kura sha o agi na ntwie o bone ne so obi a waye abose be 10 no de ne ntwie versus ntwie unye na ntwie ogudari fita ka sie na because wo boni bia waye no esesa wo sra ho bone fache ne odoma nkoma de yeden yeso osofo okurampo na yasra wo ye bone kurampo na eso koto ne ntwie na wo de won sa yeden egu ni ti nta sofo na ya no mo patama o manga na ne so mo akata patama o manga so mo ansa yes wo do so gu na pempe patama ho ansa o patama ho ansa se unimudwa udwa ufie anya fantene se nyimo polo wo ma me ansa wo be polo wo ho ansa sa ntino eniema bebiri wo ho no mo ye ya e de ensunsanso bone wo say ema kita tumi ema omkita tumi because every month be your ba hu mojani yes enti ema no omunsurade because every month bia no mojani moni ene ba bia mojani firi ba no soso no nyame kan se obi ma ho kwan eda wo ba ho wanka so obi ma no kwan obi ma ano eda wo ba ase wanka sa semon enti me ma na moye sa ade no obabu wo no ade a hye na se na yo onanka no operemiri the moment a wo de wano ko ho ade a wo be ka ma nyame atie no na waje because ye tekrema no so we siesie ahoden e de egu ye tekrema ne so papa ni so ye sa na obompa ya kura nya minti o anya de ya eje bia nu tekrema so bio na adum wadu eno ne ye fe na odum ja special sa we na nkasa ni dimpa de anwa mo
Okay. Ne din pa wo ehya kukuo me hya adaka mu. E de anwa mo. Mo amudi anwa mo no. Emema na mudi anwa mo no. Munyan. Koso be biso bi ade omfa ma. Fama. Unti ase. Onti ase. Baby odwuma kopo ne ubisa asema no na ebon nipa because of sade na wakoye. Ene yesua de. Papa nti sa na obi a waye bi pen na ohwan a opeso o me kan say onyama dane ma no den no beye. Me pa chaw ade a wo beye ye taami ewuwen. Ame nkyira bibi nne. Na me kyira wade ene me kyira wade ba akopɛ. Oh. Sa. Don taami ewuwen. Sunsum ne afa ne tekrema ja. Taami ewu. What did say ni tekrema pepepe. Sunsum no ye fa ne tekrema ja. Sa ne taami ewu na ye den. Yete. Obi bia wode nano akọ ba ase pen. Etetu tsanya tekrema ja back. A wo ka sema be ye den. Ebebem. Enti obe tekrema ja we bi. Na wode esuru nsuo ye ka suru nsuo a. Nsuo no wode bucket ni be si nsuo ni nsuo tade be si eduo mfiri emfiri enchanse nsuo. De be fi esuru straight no. Wode betum no aposa. Ana wo bewe no wanom nsuo na ye den. Eguso. Ye wo samsa wo be gina so aye den akan. Eye 7 days pe. Ube ne sa 7 de bia ba ko. De bia ba ko. Anza de we ete set tekrema. Na ewrade ama wo tekrema ja. Wo ye to so a emfa wa no nko ho bio. Asa wo last no asa wa nwa mo wadi wo wiase nyina no. Emfa wa no nye den. Enko bio. Eno ne ade e wo ho no. Okay, so papa wabo memo mu bu e ma kwasea. Wabo anwa mo fo de so papa. Bi enkoye nimu Ena me omo to so mu di amanfo no mu yire no mu achi ne eno no ye me fe no owu adwuma. Wo hihye owu ma ho. Eno ne eyowu. Papa no obi yire kra de akono Yes. Obi yire. Yes. Omo mu di amanfo yire no mu achi ne eno ne eyowu obi ma bi wo akokoduro ntini na wafa akoda be ma ne so mpaso. Ewo Salome ifo no. Omo mo kwa Salome. Nso Salome kra papa oba ne wale ya dia. Na oba na wale ne matrimonial bed no. O na wo Salome asole. Yes. Ene e kwachi omo ye de camera si omo so no mani magimi no. Eno no eyo owu adwuma. Ene ma bi wo no mo a enipa eni wo kwan se yeye. E de ohaw amane ni musuo. Eno mo dwunso gu gatamo. Eno so kan ho. Bi. Obi wa no akọdwo nso gu nsuo mu obi wa ho a empoano na okọ toilet si ho no e de ohawo bebrew papa sa e de amane bebrew no ntino mo wo nkwala jimi no obi a okọ toilet gu nsuo mu no wo bewo akwala no akọ we dia me sere yale o e wo nsuo ni mu wudi nsuo ni a ono so be di ni because no nsuo na wosanom na wuja wona yegu ne wuja wona yegu nsuo bi makose nsuo foforo anom wo abo wankasa hu dua je won say especially mo coastal areas no bon eniema bebre wo honoma ye boro ye hu nua o ye nyankasa na wo wura su obi betimi de ne problem aba obi wura su nso no ono na akofa saa ne ma na ye enyo bia ama ne ho so yase ono na akofa saa ne ma na ye den ama ne ho enti eniema bebre wo honoma enipa ya ye de frɛ ohaw ene amane e betos ena ba tan no moko yi ase kofa so pebre o mo ma no points aba tan no moko fa o moko yi ase ena asofo no so mo premier be de efun afore de mo ho no papa nya ho wo mo de se nfore manani mo nyam o mo bo nfore manasasa o so obi biara wo di fun be ba fore de mo on fe nipa ne yunku papa o Bible mu wo Bible mu papa che wa bi wa papa ho nkwa de mu kan ma me na me 19 verse 13 osi obi biara o kan owufuo onipa wo wuo funu na wa ndwera ne ho no wagu awurade tena bia ho so wagu awurade tena bia ho fi na won twa sa okra ne mfiri zo anjere oso yen trust yen ku sa okra ne tonkwane efisa wa mpete ahodwira nsuo wa anu na efi ha wo beba na abofo ne sia na wo pete ahodwira nsuo ebia no obi akufu ase wa nkodware na ode aba ha obi akufu ase ya anwera no nti o pete ahodwira nsuo na wo de oba lock oba na ahodwira nsuo na a reverse back to sender nti asofofo no mo de efun eba so de dem no wo mo na ama nsore ma na eye den
fa shole bi kura Saturday na no pa ne efunu ni pie ya na ifro fo so bewrem nti na enche bia na wale na ukuna ebo wo papa woni so aya na nye omoa ifunu ni sasa ne ko wura omumu na fe di ohawo na mane ye den every nipa won say Christopher nyame de niam bebere adomo ye twase ye nye baby asese ye pege ye ni kire nyame no na ye hwe nchen baby apese ye twa ye ni hwe nubra ne haban no ni ya to ye ni ahwe wurade eno nti ni Moses ebra Israel ayi Pharaoh e ba bekum no opege nya ni hwe nyame se menya de na ma me di tumi na sepomani fa kire nsuo ni gosh ukita tumi no enche ma bi wono ma eni won kwanse ye twa ye ni hwe wurade because odoma ngode ni nyina adom ye nyame wo mebo ade biem ade obebo no wabo wie dada wo me ya ade biem eno to ni tumi ase haban mu se ye boni bi ana ye protection bi ana ye yare pa simple yemfa haban nsa yare nti nyame o mo ade biem nsi me bo hwe biom da bi obi osofu bi baka nyame beta me bo ade bi mo boa ade obeye no ye wie dada eno nti no sisi ye niska ye nti haban we nware na ye nko ye adwuma e di sika bebre ye so ye honam ba bi bu a ye nti haban we bi ne ye fa nkire so sia ye nipa ye gidi ne ye furu ye kese a o wa haban bi o se ye nti na ye nom e furu ne ba ye den e betwe so di bibia dom wa ye bibia de dada e no de na bofo asisi ano to so de eja ne ye na somfo dan no de eja ne mframa ne ye na bofo ane nyame oye na de so yes ane nyame oye na de ntine efu na wo mo de ba so de dem no so de tie nipa bibiri wa so de necessary no de wo mo nka da bi o mo nka o my god ade pa no ye mpeu ade phone ye bo ho dawuro ade papa no ye nka da papa nya nna nka menim kura sa bible kasatia ya wodi fu be ba so de dem no so sa akra ye nkum anya nka ya no de bebere ko edi amane edi musuo edi kwananna edi apenisibo ebreye ena baatan na so pekeda o baatan bi wo no mu a wo kwayi ase na ache ne manete mo nko ba bi o ne me ba me de jollof beba papa no so ye bone wo hu ye bone egu ye kra hu fi egu kra hu fi no akofa efun na jollof no na wa titi de egu etuo mu osum rubber bag yi mu bim bone bem na wa chim no de ahye ne bag mu oba no de abre nkwala no na nkwala na brabo ensi wo mu yi a wo ba tan no wo mba bebo obeyi adentia wo ti sa efun asi aduane ye den ebre wo bu afo kwa na wa fa pie water bottles no de egu ni bag mu moto ba obehwie Guinness ba obehwie odi na frafra san no de abehwie free no ne mai no adane na asana no ne mai ya den nom da chi nkwala na brabo ensi wo mu yi a hwan no mbebo mo beyi wa na ebebo obefo yes anu ntino so bo bra na hu ano a ko ma me ho fa ne tena ase anya ntokwa bisa ne nsem enano de beto social media yese eyase jollof de chen ifro ase jollof ema echese hu debate de ma first titimire mu no obi wu a yebua muada efie ho kra yenye duane wo fi debi titimire mu no obi wu a yekosre the next house ene yakoye duane intefie ne onipa ko ne wu mu no ye nidi but enne wuhwe ufunda woni fufu na fufu ekoso aponchena mutua so tim no ne yasoso wowu so owu openso so wo so ne so a no agi nhini afi first say owu ye di ni 1 week edi ni 40 days edi 1 year tebe ne owu no so because yasoso ne so owu so ne so no na pakan be ye den ebi si fie o de beba na de ye ni die yes to no pu enne wa mbo ho ban ampe nu bra bi anwada mbo ho ban ya wuwu a me say wu nua no be gigi skapoto na nfia awu wo yam kura be se wo da ho na wo afu wiase wo kwaso untimi nya wo hwe biom yesu no ne obi won ma wo gifufuo ni se ene yawe etim no fufuo ni ba ko amene
obedi ni pepe ni yemu kwanhye no anka ko didi saa ye den eno tititimem na wo no so no mutimi nyi nche so te yase eno tititimem na wo no so no mutimi nyi nche ene yase so wo no so ama wo no aginhini ene ne boni ya doso enti ama wo no aye den aginhini hwe ayi police fo yi a wo mo guide ye kase sa dra na adwa omo ano mo san be wia ye ne san be boy attack omo wiade a che no ma san ase ye koye investigation nti be kwa san be si wa ese usuro nipa enipa ho ohu ei enji nipa ni sao se wo yo bi a wo ye spiritual person a unji nipa ni enji nipa ni sa enipa tirimu osu kosa pa won samu ni se efi na sojafo ne omo so yabo omutu dia 90 omo kata so ente no so akobotu aba no enne da nchen chasa dia wawu na okọ post di onu akun no natural rest in peace onipa bia wo sasa hwe oni obetimi akum nipa obia nchew 1 year later otobe dead onipa bia wo sasa onipa bia wo sasa onipa bia no wo sasa yenkum nipa rofo nipa bia wo sasa wodi agoro na odo nse ko kan obi a ne sasa ye den a oto be pai wa ya fe no pebe la so hwe America for the no monku black seda o de bia wo mo do mo nse ko kan wo nipa ba ko wo nse ka America e dan abutu e dan kra wi nipa bia wo sasa ebinom sasa ye den wo de won saka no wo nim Becuase bone na doso papa bone na doso ene yen kan no kore no bone ne kwanya nkola ne sisi wa mo boye ho ban no because papa asam no wo hwemu yia papa wo hwemu yie pa adan na ye kwakọ kire bebia mo ghetto se ho ahwan ne wona ye du ho na mo kwọ kyane abo mo mienu nyina tuo yes ho am na ta kire etu amu osumu enu ntin ye daachi asem ntin ye du kwadu a ne ye jana hahan o aya da bia meka wo ho anu protect wo ho abo ho ban so ti ate etu adura ne wadware bi dwale bi sika ye adura ne wadware bi dade ye adura ne wadware bi na wonam ho no wabo ho ban na wo so obi mebo ho ban dia ene ye ade bi ayew ene ade bi beja wo ampa bambo ye kan bammo constable's officer o say obo ne ho ban a enkenya sa Pablo ekuna to atwene ya so sisi ano eto adadio so okọ otimi nya wo hwe ye betwa ye ho ketoa bi na ye ba ye betoa nneoma afeni yakọ nneoma wo ya wo kra no eda wo mu no ne ho beto no sanya yesu papa so wo bebre ode beka ho anwuma bi wo ye na meminim se bebre wo ho ye twa ye ho abasesia Warrior Prophet TV ho na yeka sunsum mu nsam yeka de yahinta a wonfa wani huye de efia baifo de asie wo de ye de yahinta wo no nyame da na di e de chew me pacho Warrior Prophet TV sa wo pa hwa ene na YouTube mesrew kohwe na de nyame nam so de beye wa brabo no hu bedwiri nyame nya okase na onte na ni mu mfa nchew oba pa Christine Mananginido, senya me beye mi seye. Mananginido, senya me betumi aye. Other 4 minutes as some young back opinion may come for the Warrior Prophet TV at the amount. Our YouTube channel person. And when you see us soon some, and those who go soon, and some super soon the Warrior Prophet TV, and when you dimmer, and when you dimaya, Momodians on the share a bring now. No, it's me up soon to quay. Bye. So for me, they come and catch us away.
yɛ Royal Prophet TV and what things Santoya Santaya and best in some day one of can I love you kiss you we toast thank you for the post Yo abusua me de na wo Prophet Gideon for you asiedu ado hwe me e wo Warrior Prophet TV e wo YouTube na subscribe na ho na be hunu sunsun sema na frɛ na ku ene akwankyere broskotos ene abayifu a wo mu dwane aya ahwe me the Warrior Prophet amete ponko fika so edure wiase ya maame aya ahwe me wache frɛ wunwa no nwa frɛ bi se the Warrior Prophet wa pie e wa taifa bokina obre mpon na nkasa de ote ponko so a wo ba afi ni wo ba enti mo ntwen me yehu a enhyira stay blessed. Yemo akwaba biom eba Warrior Prophet TV. Na de yesua de o. Na megidi se enye se wutie kwa. Sunya bi wate. Sunya bi na fa ebi mu aba. Hwe, uka sampa ya wo bo nyina nya adwuma no Nyankopon enye nyame o. Eye yen a. Empa e bebrebe ye akomche bebrebe ya ye hu hwi. Eye yen a. Enti se ne. So ubeti oluman, ubetie papa. Na se yenyine ye betoto ye nwomo yi a. Kwase ebu etuo betwa. Boni ye jaya ye ho beto yen. Na afa yase apebambo aka ho. Papa, yase akwa babio. Yeah. Papa nima bi wo biom wo ho a ye ya ema ye kra na ye sunsun. Ema ebokọ ye bompa ye kura nya adwuma. Na wa won se obema osiso a woni ma bebre, ofa ma bebre. Ema o abrabo nsi uyi da. Bema osiso a. Ofa ma bebre ene oni wi koda na de eche no ni wi akoda ne oni wi akoda na de eche no ni wi akoda. Ema wa brabo chesa de bia obeso mpe no. Wo be won se obi wo sika na oba fom page na ma so. Ade bi obi aso mu kra be ye wo nkwa koso mu pe. Enyi. Adwuma obi a beka se we de me ko wo metimi asidan metimi aye se wo nkwa akọ obi a pe. Enyi. So yase omima o taifa ma bebre no obima o din sanom isinani so Sabuko ni bema. Appetition pio wonom ngobra Kwa pramponsa wo de na betie. Enya de a wo beye den wo be bobra da e ma asem ensanom ene akohwibra ene ye ko ha ade achi ye ko ha ene ye ko ha ade achi ye ko ha abrabo efe na abrabo wo yo bia wasi so na ade saade ni siwu so ene anyonko sem esa nyonko na abu akoto enyetire nye be bia na obedidi ewura no bia na don ho bebo ne wabrabom no bia na beka won nsem a kire ne wabrabom so obra yoko ese wo so de wabrabom na eka wano ye Bible say de wo kan nsem no wo seye ba na kwan so na de wo kana no tumu no onya woje tabrabo na ye bono aginyame sa niema miense wo yo bema ana wo ya branch ana wo ye baba wo na wo bisi wani so a abrabo efe na abrabo de umu bi da ba ku jar amanfo De bia. ye ko paati wa ha Oh. ye ko krab wa ha ye ko yi Enkran o ba bia ni nkran onim ho kwan. Unya boss apos makọ oda. Unya boss ape. Na ya na wo giden wo wiase. yes Wo giden. tino obehu anu na wo niema nyina ye basa last minute no wan chehye ne niema yiye no ento behu akwakora bi no oton mango behu akwakora bi no oton agwet Ya bisa se na anu da so no. no Bible say yenka ye bofo Ewo mra. ema ye mranti birim ebeda mujamo no wo ye mujamo no tese wo de bibi papa bi ye den esi wani so na wo ye Papa so wusi su young boy na young girl. Na omo kwa na wa nko bi so ye John. yeso ye kurasi ni ma Ojo. yesa bo apeke Me kwa de te frɛ me da. wo de ne kwase e pedinche Papa nyame shira pa. wo da bola so no Papa nyame Didi shira. papa ke bia mo nka esu na botokura na esu na kura kronko hwe ba bia wunchi firi hwe ma me abrabo ansa because you say me na ye me na fofo bi na ye ko madafo akoche tambo ne fa bono na me kai se me ma me ni bi me papa su ni bi ti me tamobo ne bono ne ko bo na ni ne ko paya operation duru mu a me ma me wo sika e papa wo sika ento bi wo no mu a na chi ni bi oye wiemfo ba ka wonya kakra no
no afa matre jeje oh when ye bibi kakra to ne nsɛm a wɔde bɛbɔ bra no afa matre saa na bɛyɛ den ne wabɔ bra ɛnya deɛ obetimi ayɛ den abɔ bra da sike bia ka wɔn nsa pɛ akuyeje yaeje abena so beje ebeje na ebeje ne die ti da bia no ay confused da bia no ay stress papa se wan fa ma omo kra na sunsum etimi ebo wabrabo etimi bo wabrabo sesa ebo wabrabo sesa papa ade ye fen na onyo bia na ado ho bebo no wabrabo obi wa ode ho bo no wabrabo ma obo wo ne ma ye dai etugu papa nentia enu nti bo to bi onkita sunsum papa okay so yes here eno bi wo no a odi wachi yeso no oseye ye obi sa wo yes odi wachi no ne wo oseye enu nti Abraham emra no ne lot enam na lot ye na just the confusion ba no so lot me na me di wani mu kan a ma ekira wo kwan se sei na wo de ba wo ye kose nkoa na obi wo no ma efobɔ ne nkoa no betu enye opani bi a dwom wo ne tiri so no nimu nyansa papa se ho ni bio bi wo ho no ma sebe kafra wagimi enya pani bi a dwene wo ne tiri so eni nimu nyansa obi wo ho no ma wo ye pani ne so nimu nyansa to efodi amanfo betu otu ni ye papa na wafa otu ni ye papa na odi ato baabi ne wa bra botimi ayeden akonenim enya compulsory say dwene wo ne tiri mu nto otufo a e wo sa wo fa by force adenti no openi or la papa be news or 70 years no ko report kwala 7 years oh happening for papa ben betu sa happening for papa ben eno betu ti nyo openi bia no tufo a na wafa Abraham ne lot di papa mu so the atie enti bi abrabo mu ne nkrofo bi beja wo ho ma wo mo nko ebi beba yese epunu bi mu anto a epunu bi mu ye na obi entimi nkonton de onyankopon ayeden atini mu da biara da sa na abrabotie ma woni da so enye ewurade cash so the atie eno nkrofo bebere wo ho no ma ene wo koje duru wa adeche wo koje duru wa adeche okoji eduru ha eneche okoji eduru ha enokota frame moto ha yese empentem ni eduru kaka utiri mu ansa ne wodi eduru unu se eduru na wo koje no da chi no ede ensunsan so hwe tumi bone ma wade ya wode ne nsa benkum ne ma wo ade chod ne nsa ni fanje tumi bone na wo ma wade so di ka ma wo 10 no asama 0 aka ho na 100 no asama 0 aka ho 1000 no asama 0 aka ho 10000 one day no efofa 1 na yeden dia aka nyina yeden to 0 nti ma woni na wurate so eduro bi ani ba bia o eduro ni nyame woni ne ye eduro wura eduro ni ba bia eduro no woni ni nyame woni na eduro wura woni ne bo mame wata woni ne bo oboso woni ne bo nsuo woni ne bo epo eduro ni ewrate yes woni ne yefe ne duro wura eduro ni ewrade ukopɛ eduro wo himfa bio entine no sa no ema wa bra bo sen so tiatie woni spirit bi akoye apam ebi ade bo a wo share no unyanko na afi no wate esi woni wabusuafo wo so no baba be say wa brabo nti aya da bia me kacho bia say empemtem ne aduro kaka wutirim ansa ne wadi aduro da chi aduro ya wukudin da chi no unni ho a enkrofo biblia kwaji nuru ama ne wo mabusua jija enne wo mabusua nyina jija nti ade ma biblia wo hono mo a ye ya edo hawo amane ene musuo ya da ebreye wo wiase a na wama no kore soso ayeden yes yes na unu ayeden ayo na wodoma nkoma ayeden ehira no motrubo jono dosun papa nyo mo a o sesia no onipa no ote asole da mo ho no enye ne pe no de ba asole
eya oto ho keke opon ya owo ne malam bi a wa hye ne se o magi bibi ono no wo fie na wo de ka betam na kwesi asole fie enye ne pe na wo de asole no pe dwale se me kwa ko hwe nyame akiri kwan enti basis na ya asofo ne de sisa enkrofo no mu nyan because manimpa ne pe ne nyame do bi entumrika ye teman me ne yete ya no mu ni etwa fo mo kwa amasa man ya asore papa ne nyame sumu no utwa fo mo kwa asore ya ema usie nyansa kodu asore de ma wunjimi because utwa fo mo ne baaye wo hia bibi wo nyame na wo de baaye ba metimi fie no de ka be fa me kwan ano a we apon e besan de waba tani e fa ni don komi nyame sumu don komi wa won sem social media na ba e biri mamamfo ani so e ba se be boa yenyo ba e fa bi no e se yen me de magzukumbe ko so hwan kwa magine Facebook re na hwan ba se be boa yen but e fa bi no so na ye de e se yen obia pese obia hu so ono no wonnom yes ono na nimpa ba na sorry nimpa no otewa na nkasa na koma mu kuro onim nyame yes enya ne pe no sasem we de a topic for another day pa because enna papa bone na do so no entity no baby a bone edoso bebire ya sore dem we baby adwaman wo pa asore dem papa ne ene wo ntwantro asofo na awibi ne nkwala awibi o hye wibi ensori mpanifu awibi ne o hye so ye de awibi sama bes na buso enya nyamesuro no mo de baaye yes sa nyamesuro no ade baaye a o hye so pekora wo betwa nanu so wo gate na no kwase wo behwehwe bibi sese ayenya sofo no ye manyame honhon konkono ye adwuma no na ye yi ye body ni sinchen Paul se bitimi ade nyina ye say Kristo a wo ka me ho nti enti na amabone na ye den adoso ene wura so dem ma fa ba gansi ya wo beba na ye lutu nyina hwe ye fro se mo amopa wale nsole no wo sole no wantam wo bag wo beba no wo mom bas na odi be ko fie so de kom na be kwa akoda nti wo be hu se papa be hwe videos na o mo sole wo a wo hwe dwuma bra no o kwana ne bag hye ne moto e wa nim ho ada na wo se ba ne sa sore de mo de nka ye kode ye bag hye moto bone na ados bone de awura sole fie na sore ye sofofo no so ye ma ye yes nya ye yes okay no nya ye no okay obi wo ha wo di bone wa sore de wo ye sofo wo hunu ntimi mfre ne nka nkire ne da aden papa obe lusi member lusi ti member mo nya duane ye di o ka kanipa wo se ye nyi ye ho atan so ti ase into bi ya de nya ka kire obekwa amane nko wobekwa ayada bia no me ka se hwe me no kura me kenti ne enkrofo bebre afim akwan but me pe me ho atom so yes me no kura me kenti no because no onye bone ma me nkata bone so da me yi wapi me ka wo bone ache ade chena wa ma papa ho fa ade che da bi me mfa ho ade nti na me mfa ho me ye adwuma me no kase wo ahomachi ye kwafuom me kwa menya brode abafie menya banchi abafie menya ponche na mo so ayeden abafie ebia meton bi benya kakra so ayeden atome ho we me ya ton agburu o kira me koji scan atuma mataso akwakora me dia to kombi fatete awen kakra ne ese ho hia ye sofo akopa dwuma bi ye efu woni ntu asole ba so na bon oye bone watimi aka so wonfo wodi woni to no so oye bone ntimi nka no tim no said aka no wo said ne ma waye ntosi ba ko pro ne guada kanima ebe pro ntu onipa na ya de ne feli twi nenim won to collection akase ama ne nko postofo no ye adwuma nti oye na o ma wo medidi papa me tiwe se meti asole me hu sa asomasi akoye boni we sofo anka me hu sa normal me soma ye bi na ye nyina ye ko enu nti ne ha no ayi sunsum sori nti no adomo ne ba obe hu se ya chuo bi kokora se handbag de ne ko a we hu se ye enya ba ne sa na amafo ko backwards what the danger ye chuo bi to say handbag ayi Ghana must go now we hu se yes what the danger ene asamaba nti ye ha no mo no wo ye bon wo ye me sofo keto akra no ye bon ya me ka me chuo ni he wo ni sofo ni bi ma ko papa wo ni sofo ni bi mu ko yen ka no kore nkyere ye ho uno bi nam no nipa no ya de nya frɛ no ka no kore kyere no sade a wo ye die enye
me me to no minute of bia nyonko because oba me ho na me hu so ye bra ko ye buru Obeka di besi wanim enti nya de ade fa ma nyonko beka okay so nyonko na gu agu timi to me ni nyonko tino bia ampa dwuma nya wo je osofo na wo ye dwuma wo bi ntimi wo sori be ja sori a haw because no onko onyo na wo rely on as what did onye so obesesa onye so obesakara nyame som ya disunya ya kyerɛkyerɛ ho ade no nti no obi bia obi asɔre no the school aka ho because asɔre ya disunya wo ba so bi sunya de so yet and asɔre dem obenya mpreko emponchi enyan enkanaman bibia bi ɛwɔ ha to one tene wo ma mfa mpreko na engu dan ba ko ma mfa mponchi na engu dan ba no mo frasa na ombe kyekyere o mo ho are no mo wewe kwasa yes papa nyame shira papa nyame dwuma na ya fa si ye ni so no enye sika nti obi ho no mo a me ya meti wo isi ya yi sika dia enka me no ka magyan obejai so yes ye ya dom Jeremia say brade ya frɛ me na me suro se me ko kanyame asɛm na wanka soso a eyija wo yo difo anya asɛm biara wo de baba bonti obi be do ensɛm ni bua wo de baba bonti a etwe wotan brew batika wo yo difo a anya asɛm biara ni nyame de besoma wa de do be brew tore bi etwe wotan ebrew batika Jeremia no suro. So suro so make everybody make come as many people time me. Pem masem. Ma dof be dane matamfo. But asem no so wan ko kan ti se ja sesom. To se na asem ye sunsun. Nyame na sam eyoja. Nyame na sam yoja mpa. Hey! Monka no kore ema mo ho ene mo ho. Once o man Ghana utimi osofu bitimi sani fraini bi yare obesane yare we no oni fraini na hunu ba bia na wote obe papa no akoti obekwakwata na konwa so akotam na bra ya da hu ye back say ya mu di ba TV so ni aso so hwebi ni e bo se o se ye wo ye badwem ba badwini hu se aya da bia me ka se hwe wo wiase a ne anyansafo nante wate ne ye jimifo firi wa brabom no nipa a wajimi no ye ndan a wajimi wo ye ne den a yes tami e wasi a wo de ne nyina kwa dwale na wajimi wo ye ne hwe anya yie enti no yi se nkrofo na ye den afiri wa kwan na eniye matimi aye den ayi ama wo tina ya na ye nkura ya no obi wa de papa bi ye brabom na ka kire bi wo nipa na wo ka kire no bi ono na ye onipa wo ya na excitement ne dos me ha obi betimi ni nwia ba ne nwia na eye no obi betimi ni baba ne maame na eye no etimi si o papa esida enti no ya da bia me ka se me sori ma firi me mpaso asifom a omo me di kan bo mo ho mpa ye ma sofo ko to mo no mo be me me bom mpa ye se odoma nkoma me meye wo mu di machin twa wo mo kire me ansa me de me na yasifom ti me dampamu saa na odoma nkoma twa wo mo kire me san me pia me pie because ma domo ba wo mu na mo di machi ti man scan wo mo a pombe pia me atofom papa dia wo kan kire se so obi benwa scan ni mpa ni yie wo se ta me ewu wo utimi de scan ni pa na me kire ta me papa kire me na me de be kofi akoye pa ne ta me ewu o pese wo hwe obi so nipa no oye papa na ta me ewu wabo ni din sa adwoa menene nam so ye nipa papa na obeboa mu abrabom ne wa amase wo bi kume wa amase wo bi gume nimase obu a woba wabrabom for information a wo be penti yes ye bebre wo ba wabrabom so wo be ma wanim gu ase wo bi wo honom a wo ba wabrabom so wo be pia wahwefom hwe enkrofo a asemoto a omudi kan ba no you careful omo mu tuba speed first set of people no mo to omo nsase yanyi enwe a wo manya kwadu omo kofa wo soro dimnika no mo ba be chia wo shomu yie yo eduru ani je dade a wo mo ma age asemato ti se nkorofo no so shomu yie papa wa brabom wo de taame a wi betimi ache wo
ubo wo mudin guso ana betima chiro mudin guso na de ahye bible mu 3 days time eya dia se nkrofo no wo mu nye papa na time ewu ni wewu obewu bible no yes eya dia o mo ye papa na time ewu na fifiri afifiri wa bible ni intini time ewu obi ba wa kwan mu a eya niema mienu ida so wo be odo wo be dwera fom ana wo bi pigyaw ushia be ma wo betimi de time ewu ikon pa hwete be ma no eya dia obe wale wa na se wo no be defiri obedi ubi akọ intino eno no de ahye bible ni 3 days time na fifiri wonye papa wo be ko na wu wo fa ho adwene inti obi ben wa scanning ye cause the oben wo no no wono anu obi di udwuma ewiase na ye wono enipa nye ti wodwen papa na wadwen bone enipa nye nipa ye bad nipa ye fucking papa na wadwen bone de wo beboa na pagya no wono no wabe yiwase ahwede ayede ahwefo etine esese wo ma wani yeden eda ho na eni matimi yeden edane ma enyo bia na abeka na ben wo ho osimi penimpa me de me penimpa ya mansa benya sam na kwota bo na bo bia ya bebisa me wate wo we ba wo be show volunteer wo penimpa chen me ya bebisa me so ti ase obi o osimi penimpa me penimpa sa obi onim sesa de wote asa na obi ate ya bi odwen papa na wadwen bone ni nipa nam ho no mo no agbotomenyo na me kurempa wo bo nipa owieye wonu ne ho wo so wonyaye ko bi kum ye enyanya me so wonyaye ya wo bi ko niti no wapo ye no ti ye nam no nya no wapo ye yo wo de me no me ye nu pe ayeden amaye wo de mo nya de mo pe na nyankopon na obo ye kra no wonu ne ho na me wo adwo me penimpa ama me de me ntimi ni nimpa nya aka ntino time ewu ni de very very powerful enu ntina wo be ko igbefuo ho no mo no na madua wo omodan anno no because no so obi tukwe ya time ewu ikure ya agbalagba time ewu ikure ya sukusare time ewu sukusare no obi tu a ugira ho na tutu adwera fom ene efe sukusare no agbalagba ne de ende show na ohunhun yes ene fe na agbalagba no show agbalagba no obi wa to agbalagba no de begu gate ya no utie ma na ewura na ho hyehyew papa na de wan na mo de brodo ko tunhwem brodo ne honhon no na wo so saa ene ye duabo eno ne ye duabo de duabo ne bi wa ye de kwadu ne bo ebi wo so ye de brodo ne bo ebi wo so ye de kusia ne bo ene bi wo so timi di akokọ so bo ebo dua entine egu ahoro bi wo so de eluguntu gu ebo no amanipa na etwo me pa cho sa wo hwa ye na wasami se bi obetimi di abaye didi nkomo ya ye be ansa di ama na ne de me ho adwire me papa ena kra me hu se ne ye wo sukusale ena agbalagba ansa na duabo kra se duabo no kra ena tukwe eno ne ye wefuo de no omo to wana se ye to wa ba bia wo bia na ba dwira se gban sukusare ne epegya ne de wa dwira fom physical pegya akoso ne de wa ba dwira fom se birim papa betimi ani nimpa bio wo sen na atata achew no ejimi Jesus intine we no opose de dware a se niema miensa ya maboni din ebi eni ho ebe ye den ebinya ebi eni ho a saa de no ebe ye den ebinya ena ye wo enwo ene nchiri dua fa ayi dua na ye yellow ne breme ye wo enwo ene nchini dua pegya ni nyina abra na menkyerɛkyerɛ mo niema wa hanom ye wo enwo ene enchine edua ewo honom tami ewi de bebe obedi haya na ede ukofie ye wo nua mako 12 bi wo honom a eno no ye de for protection eno no ubi dware ne for 7 days anu said ye well
ahomachem ene ahomakasafo ye wa ahomachem ene ye wa ahomakasafo papa we ye kasafo no we ye chem ena we ye chem ene we ye kasafo ahomakasafo ena we ye chirituo we ne bana no ye de sa okay ne chini ye de sa ena ye de protection ena obi bia na person cleansing with them okay obi wo ha o person cleansing with them eyi negative energy we ye custard seed na wa ye den wash okay o hye ene mefe e wo dan mu a saying boni bia ntimi nye den emma honom nti ne ye wo enema bebre wo honom a enubna ye de ena we ye fe esra sudua ti we na je no ofo pe na obenya bi sesrem age sirem wonya bi wo kurum ha age sirem obi bia na ope protection ena we no utimi e de second blade mpane egum no de bijan blue na guso na ko sensu a etene wodi dwale be di twa ho ntwa anya ana se we no mo di dwale o mo de be ma chire ye papa ana edwuma betimi aye bi wodi dware a obi di dade ntwa akora ntwa we se ko di dade aduro eno no mo di magic no e fe esere sudua a very strong and powerful a strong smell yes a very strong and powerful and we no we otani eduro tini we no wo hye wonsuom anse we na ye wo maako du a wo be hye no wonsuom we ka ho a very very strong and powerful na yeah first time no e be boy yare second time no a revival and nua we first time I would be dware no number yo mre e activate what he has him into no one kasa betinka na wani asi yimfre into a very powerful anyway e won nchene e bia ye fe enwo enchene when you dey bodua no there be we yemfa modua de protection yesa no enom ena esum ne han na last me kire ona haban no ni dua ni oh nice one esum ne han no wa won ne banani on say we ni so ye esum ne han on say ye fita ena wow sa no no na de ban ye den etie enti ni abrabo mu no ena ye wokube enhini wa ha wa won say enue nyina papa me na me church de wan ka me we be fi o kube enhini eniye okay enti no wo ye protection na se wudi kube enhini ka ho ana abe enhini abe esi ho no enue nyina atutuma ne ka be okay enue nyina ebubu ma ne ka kube o se kube abu pen kube mu yes bet she said dey mu otim enti adwuma na wo ye no wagina abrabo mu no wagina obi ani ko ba be hinwa tofo mu da ena said ye nwanwa kube nsuo foro kosoro ekogumu no no ache odoma nkuma abena bre nyinara mania mapapa mra makwa na odi dware ama wo ye apetampe ai utim kokotako ahomaso 247 yes wa unsuro hwe kimi wo no mo no nyame ni misuro no papa we nyina ye de protection we nyina ye protection we nyina ye haban eni nubena ye dware wow na to so de ni eno ne eme ti we ni nyina wo dware se enkonya eme so de ka ho yes omo ye 12 na eme na ka ho 13 ono na obewie adwuma no yes stamp no omo ye 12 one say number 6 no enye strong yes number 6 no it be 10 to be 9 yes eno de ni yesu no ofa asunyafo no ofa ade dumiri into 6 no o multiply because yes what bon some the 6 baba I don't know when you show number 1 6 into you show 6 wow into the way no o dware a 14 days 7 days 21 days
Ah, when you now wo bucket baako. Yes, uyiyi. We don't say we need We baako, we baako. Uyiyi biye bi no wa hye ne bucket mu. Bucket na so so wo be pe bucket wuti. Wo bokata so esi. Kata so esi wo. Ni dua na dwene udi dware na oto ho sana. I said wa fa mu jetudu. Kwa wo be kɔ no. Aye said de wa fa de mu jetudu. Ebo nipa ho ban. Ena ebiebie kwan ma nipa. Eno na de e wo nua we ho. Ebo nipa ho ban. Obi bia wa yusu bida no obedi hu adanse. Bi na me fe no okodom dua. Wakeka abom saa no. Okodom dua. Ti wo hia okodom dua ni bia no chem so me hia bo pani metatron okodom dua ni bi. Wakeka abom ama prekesa ka ho. Ye den ama. No se prekesa hyemu ho. Na wo die dware na nnua ni nyina no de ma no ye powerful ahemfo a ewo mu nie. Ahomakasafo ahomachem ena tweneduro dua sidem ene sese dua chirituo ena ahomakasafo ene ahomaberima entino san haban we nyina ene wagawuruga so ye den eka ho entino wo so ba be wagawo bi a no nipa no so aye den awuruga na siwa na hyanyame ni munyam ne wo ba ne oniam meno na kasha eniema ye den etie ntu wo ho a protect wo ho papa nti obi betimi abepa bi wo ho oba bebiri ye den ye wo ho wo kina ye ko fam ye san di ebi bebiri san ye den na oba so pe okodom wokodom dua no wo dia wo ka chem se wo dia papa mi hia okodom dua no Obe keka bom ama no pepepepepe so we onipa we yi nipa titiri wo da bibia na me ba chofa metatron na oyo ne mame na bopani oyo ba akoto so da bi ba ada wa no fa gold one esi wo no yeah wa we businessman takufu no me pa chew wonya okodom yi ba akwa ye den esi to say gim wo dware no de kakra gum wo kono no asra kakra adwuma na anye yie ne wunye yie wo wiase mu hada I just say you do come Ukraine for Russia for yes yeah na etino sunsum no so pesunsum niam because na sana yetu no wo ka say oh sana me tu ne de me tena ho saa de a agoro be ye den agoro be di entini sunsum no super sunsum niam enubra ne hahama edi dware hey wonipa bia na wadi wabra bomu no eye dware papa nti de bia wo de enumra ne hahaman de bia obetimi adwale bi bia kuransi ya e so wo dwale koso de dware so yes ye woni me da bia asem bia e ba entini ye me ensa mienu abia ka ba ko nti koso na dware ne ba ko ne so nya den embie na fe boni bi kra ba so asia no kwan esia no kwan obi di bibi boni ato so a na wadane ama ntini ye wo adane ye den e wo ho ha fe na boso market chameleon no ya no ye de obi dane bon odi bi de boni ba so na wadane ne boni ndi ama eno no ye de back to sender on the sabo ano okunu pe na wadane atare ye sewo obe four colors sia sania wote no enti wo de ade ye ba abo ane fa no de ade ama wo se gene ko adane no tins enti no eniama ye den e wo honom ayada bia meka onyame oyesunsum wodi sunsum ne bo ade onipa bia na brabo sini yie no onte hokwa me na meka kire wo onte hokwa me empanifo na defo bebere ye den emba ho ba me hanom onipa bia na brabo sini yie no okase ote hokwa na oboa obetima tena Ghana ha akwa kurumu ko ya che ka wo adwuma no ye ko authority guzu na ache obetimi ahye adwuma se fefefe boom agusi at once obesi agusi boom badwe no sta wonti ase o magu no enkra ha bro no bebere wo so aye ntina ho nya adwuma ya enkra ha no bro no bebere wo ho no ma ye ntina sa bro no so nya dai enya adwuma wo ho nto da ade papa bi enti ma wabra bom da ade bi a won sabe sumu no ebesai
papa de bia me kankran ha de ebese akoye kuro de ebeda o ade bia na wo de won sa be so me bese ebese wo ho no mo protect o bible say enya ni honam ani moja na enya ye ni wie matumfuo ensuman frɛ enkaberekie a yemfa ye ni nyeden ehunu mo ye nuom na enya ye nuom no etusa enta ya me hu so sofo bi ka say be ye bi ani ho bosum bi ani ho bibi ani wa ne osofo na nkasa no o me ji so ono abayifo nam na ba ye bi enu afara na moya agide anyi yes ye yakọ heaven so ti ase heaven hu na Yesu Kristo oba ye no so oba be se wo bonsam nyuma nti obonsam wo nyuma wo ho obonsam papa de obeka kwasa kwa be yie ni wo no kura na ebia no ne ogu abayifo nam no so nti no bibi wo baabi bibi ni baabi anka odo se ka ye dan ka ye pro no nya dia ye betum bibi wo wiase papa ya tum no kura Sunday prango wa bochi abochi kanka ado chane ya sen atutu ya chen carpenter for wiase ya enka ya da bia ukọ ayiase ana ukọ kuru bi mu a be wo se nipa nyina te ho no awo mani abre no bi nko ade ono no de usidwem ye wo sa no so no de che no na dia no wo ye ne den obesa yes and you be suma sa obi ate wo no obi ahwe bibi wo wiase abusua bia ne ade a ye den ewom abusua bia ne tumi ewom abusua ni wo hema no mo nkwa ware abusua ni bi wo no mema no mu ndiye abusua ni bi wo mema dane akwasampafo ensanomofo saa na abusua bi ye den etie abusua bia ne tumi ye den ewom abusua bia ne tumi etwase obia menani da ho no menani bere eniema bi wo no ma odo okra mpa enye okra ne mpa enye papa ne me do se be kra pa na me aduro suko so obekọ ne ne ma esai ochena obesen akọ se ye kan kra no wa na boso da ho ahomachi baagi se ne ba we o se kwan wa nto besim ahomachi akọ obu ono ma okra no o so obi ane ne element o ye den official okay so yes ye eno titibile mo ye se okwa wale ya bisa na efie ho nya wankasa be ye den obi hu enti titibile mu no na abusua bi no mo mpene so o mo abusuafo be wale se abusua bi ni ayesi bretu ene asene o mo mpe so mbe ye den o mbe wale because apan ene jata intimate na de mo nya den e ma ne nyi ako ene apan intimate na de because ako na no bro e ma na no ye den enti no esase ma ye ni da ho na yen kai tete atempon na edo ne okwan pa tete atempon wo se ye kogira tete atempon no ye misa bo kwan pa no bisa wo se tete atempon wo ko bisa okwan pa no wo bisa okwan pa no wo misa ye enti ama wo ne ma nyina ye den ese enti bisa wo kwan pa no na eniye ma enti minya den enane ma bisa okwan pa no na nioma entimi enane ma ade bi wo kra nye den empe menye bra obia bebo adwaman obia bebo akohwibra enye hwema wo kwa akoye bia ahwe no kofa yale wo kofa no me abeto so enti hwede wo kra pe ene de wo kra nye den empe na ye na papa che nioma bebre ene tami ewi ya tre nioma bebre afa ho masua me de se gutwe yesu me kwachechera hye roba mu e de akofie de akodwale bebia wo bia wo te yen kasa obe so obehu oluman a mesrawo ye wa taifo bokina banchi sit down wo biso bia sa wo ko warrior prophet ye do beba number no se esan gu screen ni nanim mesrawo fa number no aha ebo wo pe okodom dua ni bia wo frɛ bebia wo bia won sabeka holy metatron oil no wo hia bia chese di bia ya boso efiti program sha se besi nne a wo hia no wo kapɛ on sabeka yesi eso akukọ kra ene eso obreguo kra obia ne kra nko di obi wo eduro no obi bekoso ebeye yama no nko akwadi amane beba enti ne show ho yie na bone ne sonso nte asofo no so wommoa yen momma asori na yaba no momma ye yes yen yes ka kira asole ba ne se o ba no onfa yesu enhye na koma mu na emra
na nya se yebese se wafi ukuro mu nti ne de obegu ho ne asa sa ukọ na na ma na bag show moto mu suro se be wie wa sole dem ho enya no na nyame so mpa na yesu enwoma bebre me rabna mafa bebre film minim se wo hwe me no so a wo share enyina so wo so afa wo die film papa we de ye ba be kwa no ye ba be kwa no yo wo last words e ma ye viewers ene obi bia ene day ene de obesan ahwe no wo ka choma pa wadaroma. Me last word that make catch Warrior Prophet TV etiefuo nyina ne se abrabọ na ye bọ no kurobi to akurobi so eye wadwen se baby e waduru no waduru ada bi ebi to aso ye nhwe ye ho yie na mema ne so amo ne mai da na mo de mano e ko mase no me pa chew ebe ma wo tekre magya na ye den edu ne mo mu didi amanfo okuru na amanfo ye de mo achi no de mo ye ne eye owu adwuma ne moto so amogi sika o social media na ma begu amanfo anim ase no eno so ye owu adwuma nti ne mo atom adaka preko asifie obi amanani na ho abrabọ na ye bọ no enye kwa abrabọ na ye bọ no ye ni ahonhom na ye dan e bọ abrabọ no enti bọ ho ban protect wo ho ni man ne ye mantimi nye dan enye yi ma wo na ebisa adwuma na wo ye no ne akade asesa wo de ka ho no no de aka ho midi ne Warrior Prophet Gideon no for yesie do no afi wo dumuja ye ne ye bọ mpaye ne ye de mpaye bọ na akade aye dan aka ho ya sori eye sumsum sori oba no wadibo ne wo hunu mia no aka wo bọ ne ne asra ma wo Ewurade nhyira wo no tutu anamonsi da sene ye besen ye hia stabless. Amen, amen. That's a nebesesha. Program ana wo hwe ya ahaban mutumi. Nyame ya adoma ya wada de ya nimu. Me patro ebesesha same time. Nemom kwasia da ebe asori kase. Oja sorry e. Asori a eja ne nyame sunsum konkro sibe ye adwuma. Aha eye sunsum sorry. Enti na samu ne bawia abofo mpempem ne nyame sunsum sane ebe ye adwuma na wa wo ba nyese de mete ha me ka se mi dwa manum wa ba be hu se nyame sunsum e wo fie ha 9 am pepe na sorry hye so mesraw bomodian na to anamo na bra sorry nyame ya adom akosia da ebe na wa brabo enye se de tebiom mi a me di dwuma mu radio wo chia me dada be ka chefe me rabna nyako abran ma medi ne me honam se papa wo hia me abonten a me sra pai me warrior ba na me jo so da sen na ye be sen hia bye bye.